Yɛte nsɛm o, adeɛ kye adeɛ sa nyinaa na kyerɛ sɛ nsɛm ara na ɛretwa gu. Ma wo biara kɔ aba de ba ɛyɛ Attention TV so. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ comment, wobɛ like na wahyɛ ma afoforɔ nso anya bi. Wonim sɛ ɛba no sɛ yɛn deɛ ɛba no ɛyɛ trending issues a yɛyɛ ara na ɛyɛ number one baako pɛ wɔ Ghana ha sei. Nti mɛsrɛ wo sɛ comment na share na like ma afoforɔ nso nya bi nhwɛ. Na ɛnɛ no asɛm a ɛbɛtɔ dwa ne sɛ ɛyɛ Moesha Budon a yɛn nyinaa nim sɛ ahyɛse no ɔyɛ slay queen a yɛwɔ mu yɛwɔ mu a ɔtwitwatwa sini ne adeadeɛ a ɛba yɛse ae Nyankopɔn ato nsa afrɛ seesei adeɛ wasesa waba abɛyɛ Nyame nipa a kyerɛ sɛ ɔdrɛse decent ɔyɛ nneɛma nyinaa kama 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 sɛ Nyamesom ni. Na ɛnɛ no ɔde abɛto dwa a ɔrehyɛ nkɔm yɛnim sɛ ɛyɛ prophesying spirit aba ne so o sɛ ɛyɛ dɛn o asɛ seesei ɔsesaeɛ no deɛ nkɔmhyɛ no ara o Ɔde abɛto dwa a ɔhyɛ nkɔm sɛ ɛyɛ sinitwani a animuonyamfoɔ baa Jackie Appiah. Ɔkyerɛ ɔkyerɛ sɛ nkɔmhyɛ na ɔka ɛne sɛ wanhwɛ a na Jackie Appiah ɔba abɛyɛ Ghana ɛɛ ɔbaa president. Na mmom eyi deɛ ɛka me nko ara nka me ne no yɛ baako efisɛ Ghana ha sɛ yɛnnya ɔbaa a ɔyɛ president biara da. Enti sɛ nka Jackie Appiah ɛyɛ nkɔmhyɛ a Moesha Budon ɛrehyɛ yi deɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a sɛ nkɔmhyɛ wei ɛreba mu a nka ɛbɛyɛ me anigye paa yie. Sɛ ɛyɛ saa na ɛsɛ mmaa no nso yɛma yɛn akonya wɔ amammuo mu. Nti ɛnnɛ deɛ Moesha Budon ayɛ nkɔmhyɛni, kyerɛ sɛ Nyankopɔn de ne nsa aka no a ɔrehyɛ nkɔm sɛ Gyakye Appiah yɛ adeɛ a wabɛyɛ Ghana yɛn female president, ɛno na Moesha Budon kyerɛ sɛ ɔreka. Ɛno na nkurɔfoɔ akeka ho nsɛm sɛ ah, na Moesha ɔno dabɛn na ɔsesaeɛ, ɔno yɛ koraa yɛkɔ asɔre akɔ asɔre koraa yɛn mma mmɛyɛ nkɔmhyɛni, ɔno ɔbaa dabɛn a asɛ nansa yi a ɔsesaeɛ 2x4 nsa a ɔsesa yi ara no ɔbɛkyerɛkyerɛ sɛ ɔno no bɛhyɛ nkɔm. Ah well, eh, Jackie nso mma abɔnten mmɛkaa hwee na mmom nkurɔfoɔ ara na ɛkasakasa nti no yɛwɔ gu so a yɛretwɛn Sɛ yɛhwɛ sɛ Jackie ba bɛkasa sɛ ɔgye tom anaa sɛ saa nkɔmhyɛ no Nyankopɔn wayɛ mistake ɔnhwɛ na ɔmfa biribi foforɔ ɛna Moesha Boduong ɛreka nti no mɛsrɛ wo sɛ wobɛ like wobɛ comment wobɛ share na afoforɔ nso anya bi ɛyɛ me ɛyɛ Nana Adwoa Amoah Akwa ɛna mede ɛyɛ trending issues ɛde ba bɛsom wo ha ɛyɛ Attention TV.